Kwadwom tinum. Awurade kae de aba yen so. Hwe na hu yen ahohora. Yen ajapade adane ahoho de. Yen afie aye ananafo de. Ya dane nwisia ne nyanka. Yen nanom te se akunafo. Nsu a yenom yetuaka. Yen nyina woton ma ye. Wokura yen kɔ na chi ka yen kɔ. Ye bre wo ma yenya ahomeye. Ye de yen homa Misrim ne Assyria. Na yenya aduane adi ame. Yen ajanom aye bone nso woni ho. Na ye na yeso won amomoyo. Nkoa di yen so. Die obepon yen afri won sam ni ho. Yen kra kura yen sam. Na yekopa yen aduane wo esre so afna no anim. Yen wedie aye hyehye sefon no. Ekoma ano ye hye no nti wa bresi yoma Juda nkromu mabaase wode wonsa sensane mapoma wonim panin anim ni wa mamrante ayam ayuyamo so na mofra hwehwe asenyina ase mpanimfo agyae kro apromu ba mrante agyae wonsa nkubo yen akoma ahosan agyae yen asa adane abobodie yen abotre ayiato yen ara yenue na yaye bone yenti na yen akoma atopiti yenum ho na yen eniso aye kusu Sion bepa aye amanfo nti habodom ne namso wo Awurade wote hoda wadwatim ho awonto atraso nyina mu edie nti na wure free yen mano chere ara na wagya yen dadadada yi Awurade sane yen bra wonche na yen sane ma yen na nya foforo setete no anase po na wapo yen kura wobu afu yen mroso